Usua akɔhwɛdeɛ panyin akɔ sɛ ade akye bia ato nipa ne twetwede wɔ wɔse atekane ne ahema. Moma yɛntutu bɛ baako na yɛfa bi ani dwuma. Ɛbɛ yi deɛ ɛyɛ bɛ wɔ hɔ dadaada wonim wate pɛn. Ɛbɛ no bi wɔ a wote a sɛdeɛ wobɛte no wadwene mu no wonhyɛ da mfa ne sɛ asɛm bia nanso bɛto w'ani na watie bɛ paa. Ɛmpanin sɛ wosi akyi nyɛ wo da a ɛhɔ ara na wotafrɛ. Wate pɛn. Wowɔ biribi a de bɛyi ano wontumi nyi ano. Deɛ mpanin aka biara no mpanimfoɔ nankasa se mpanimfoɔ ano yɛ bosom. Enti deɛ panin bɛka biara no ɛte sɛ twerɛsɛm a yɛde tum pɛpɛɛpɛ. Enti wode mpanin kasa abɛbu ɛne Onyankopɔn asɛm a ɛyɛ twerɛsɛm no to ho a nsonsua biara nni ntam. Deɛ mpanin ka no ɛno ara na ɛyɛ adwuma. Mpanin sɛ wosi akyi nyɛ wo da a ɛhɔ ara na wotafrɛ. Sɛ wote saa bɛ no a yɛde ba akan ebekuo no mu a ɛyɛ betrodoo. Yɛkasa betrodoo a madi kan kyerɛ mu dada. Asɛm a yɛde hyehyɛ ba a yɛmfa biribiara hintaeɛ na asɛm a yɛka no nyinaa da ne kwan mu pɛpɛɛpɛ. Afei yɛnhwɛ bɛ na yɛntutu. Yɛkasa obi si akyi a ɛne ha. Yɛka baabi a ɔsene sisi n'akyiri hɔ. Sɛ ɛnyɛ wo da a ɛhɔ a na anka kyerɛ ma wo. Ebere biara wo ka kyerɛ ma wɔ hɔ nti ɛhɔ a na ɛdu baabi a onipa wohia nsuo wonom nsuo koraa sɛ w'anum tumi fɔ. Etubu ana wo tɛkyerɛma no na deda ase akyi hɔ. Ɛyɛ saa na Onyankopɔn bɔɔ yɛn. Enti wei nyɛ asɛm foforɔ a yɛn nananom kaeɛ a wɔde bɛtum na mmom sɛdeɛ teɛ no a saa na teɛ. Yɛno nti ɛna wɔde saa bɛ no ɛto hɔ maa yɛn. Enti sɛ wode ba yɛn daadaa de yom sɛdeɛ anam ka sɛ ɔsahe na wode bɛ no baayɛ afa brafo mu no a mema nhwɛsoɔ. Ɛbɛ no ne mfanto no dɔɔso. Ɛno nti na ɛtɔ da a meka ne sɛ menkyerɛ korɔ no bɔ nkyerɛ bebree mu ase. Ɛfiri sɛ mede me nhwɛsoɔ no ba anaa mema me mfanto ho no a na obi kɔkyerɛ mfanto foforɔ bi bɛka sɛ bi a na nka ɛyɛ sɛ woka no mekae sɛ mekyerɛkyerɛ ɛba a mede toɔ me mfanto a mede maa no obi frɛ me sɛ na ɔno nso de mfanto foforɔ ka ho sɛ na nka ɛyɛ sɛ mede ɛno ka mepaakyɛw. Mfanto no deɛ dɔɔso. Enti meme deɛ baako a mɛfa no wo nso fa wo deɛ a wonim anaa deɛ ɔde toto ho ɛbɛboa no fa ka ho na afei ɛbɛ no ɛnyina brane. Me deɛ baabi a mede yɛ m'asɛm titiriw ɛyɛ adeɛ a mede m'ani ahunu ɛne nsɛm a metaa teɛ. Mpanin sɛ ani a ehunu tete ne bi ni hɔ a ɛnyɛ aso a ɛtetete. Enti deɛ yɛhunu ɛne deɛ yɛnim no ɛna yɛ a yɛka ho asɛm. Ɛtɔ da bi nipa binom tumi firi abusua binom na wɔn bɛyɛ yie a wɔn pɛ sɛ kuro nankasa yɛwɔ mu korɔkɔɔ. Ɛyɛ a menhyɛ da nte aseɛ sɛ yɛmu dodoɔ no a sɛbe yɛfiri fie a emu nhyɛ da nyɛ papa no. Si yɛtu kwan bɛyɛ yie a na yɛbu nipa aka fie no nyinaa sɛ wɔn yɛ abayifoɔ. Obi abɛtena nkran ha. Onko ne kurom mfa ne mankɔ. Afa hyɛdu a ɔkɔ ogya ne man nkran ha. Ɔkɔ yi ogya ne man nkran ha. Ɛfiri sɛ ɔsɔfoɔ bi aka kyerɛ ne sɛ ne maame nuanom yɛ abayifoɔ. Nti ɔmpɛ sɛ ɔde wɔn kɔ. Enti saa asɛm yi a nananom de hyehyɛ bɛ me de gyina so de yɛ asɛm ka sɛ ɛyɛ mfomsoɔ. Osi akyi nyɛ wo da ɛhɔ a na wotafre. Obi kura tumi kotwa n'abusua fie a titi ne mu sɛ efie wei sɛ wofiri mu a bɛyɛ dɛn na wayɛ yie. Ɛyɛ mpoatwa ne animguaseɛ ma wo a wode saa deɛ no bɛto dwa no. Firi sɛ nipa bi abrabɔ ahyɛ aseɛ no ɔhyɛ aseɛ firi deɛ da fam. Yɛwea yɛde atu si fam na yɛawea yɛkoko so anaa yɛbo so yɛyɛfun so ansa na afei yɛtumi aba abɛyɛ nipa anante. Menim fie bi a na wɔakye mu apedwa ebere bi a atwa mu ana mewɔ hɔ. Efie no so wotwa mu abɔnten a nkyɛn ne nkyɛn wɔ ne tua ne nyinaa bubu na mmom fie n'akyiri paa no ɛbata obi nso efie wokɔ apedwa betumi ahu saa deɛ no. Bo se fie na ka abom be se fie be se num nsia na nyinaa bom obiara kone ne deɛ yɛmfa bi nko obi die mu. Nti saa na tete na ɔmo yɛ msena nipa bɔnefoɔ no saa bere kora na yɛ nipa bɔnefoɔ nti ɛyɛ mmoa bɔne bi ɛtumi bɛ fie ni sɛ bɛyɛ nipa betumi atena afɔ akwa mu ɔmo ani aka nti na ɔmo yɛ ne saa. Na fie no sɛ wohunu a onifa so a wohunu no abubu obenkum so a wohunu na abubu. Enyimu na wode kɔ no kora nso no deɛ ɔmo de ɛsonsum nkyɛnse no kora no ɛnyɛ. Na apedwa yɛ kura a ɛwɔ bepɔ so kakra ɛno ɔmo dɔte kokoo mu nti nsuo atɔ ama ebinom dan no ayɛ aborosan dada. Nti woforo steps na wode kɔ. Sɛ woforo steps na wura fie no mu a bohu sɛ ade a aka efie no mu kakra yɛ abama na wobɛte asi fie twahia no mu no na cement ni so afɛ na maame pani baako a na aka na ofie hɔ no ɔno de ntomago ato hɔ na da biara obi de tia so ano apepa so.
saa de na mehu yɛ m'ani gye ho paa na ɛsɔ m'ani yie firi sɛ maame no na dan no abubu deɛ ɛna na aka ɔno nko a nanso wama biribiara aha no ɛnɛ yi a meka sɛ yi saa dan no a meka ho asɛm no sɛ mede wo kɔgyina dan no ahwɛ sɛdeɛ wɔn asi dan no yie no a ɛgye sɛ wofiri abusuafie bi mu na abusuafie no nya a ɛmɛgu n'anim ase na mmom no nyame yɛ wadom na ɔhyira wo a ɛnka bɛyɛ mpo a nka kɔsi dan kɛseɛ wɔ hɔ na fa hyɛ wo nananom animuonyam na kae sɛ bere no a na abrabɔ no ano ɔden no ɛhɔ na ɔmo gye wɔ ɔmo no wo ne woni na wo setenaeɛ a yɛhwɛ wɔ ɛne waba bɛyɛ otitiriw a wo sɛ w'abusuafoɔ yɛ abayifoɔ no enti mpanin ba ɔmo de to wɔ sɛ osi akyi nyɛ wo da a ɛhɔ a na wotafere no yɛno nti ɛna maa mede saa mfanto yi baeɛ maka sɛ mfanto no dɔɔso nti deɛ wo no nso wonim a bɛtumi de aka no fa ka ho na ɔsahene ɛbɛ no nyɛ dɛ ɛpea o